All right, my mom will be a very good morning. Emfa Emra Monday Test TV. And your face that okay page when I meant me and more kwaba. Na my bibia and so MK Emfa and my name subscribe to this channel. It's time to be a bar at a crop here Kumasi Asante Kotoko. Or more ensma 8 me a bar at the down with Sanso. And Accra hat of folk among some home seven. It made a bar and down. Na nneɛma nso atumi akɔ etu deɛ subscribe to ɛno ɛyɛ mandatas tv na ɛno nso no biribia nso ntumi nkɔ ɛmfoma ndɛ nsɛm no ɛtumi ɛɛba nsɛm no ɛɛba na korɔbea kumase asante kɔtɔ clinton opoku ne ho nsɛm ɛɛba saa nso na sharif mohammed ne ho nsɛm aba chief justice nkunku bere wɔn nso ne ho nsɛm nso atumi aba na ne ɛteɛ no sɛ ne no owura mu heart of folk ɔmo nso asɔ yɛ a francis twene nnora mbɛka ne ho asɛm ɛtumi ɛrekyerɛw saa nso na eric ofori ndwe junior kapa ɔmo nso ɔmo nsɛm ɛtumi ɛba na kɔtɔkɔ ɛnyɛ asɛm kutu akora bari ka bɛyɛ sɔrɔ ɛdɛm ase ni no ɔmo ɔyɛpɛ burkina bay defender bi ama na bepia game no ama asante kɔtɔkɔ ɔso wapa yie ɛnti no bɛgyina akyire ɔyɛ center back a ɛnyɛ asɛm kutu akora na ne ɛteɛ no sɛ ne ho nsɛm ɛtumi ɛba nti subscribe to mandatas tv one team na waka sɛ one dream yes and also no one team one dream ɛnti no subscribe to mandatas tv ɛntɛntɛn so hyɛnkɔ na yɛnkɔ hyɛ nsɛm no ase ɛmfa ma deɛ ɛnwuram ɔkorɔ bia kuma se asante kɔtɔkɔ wɔn nso asoɛyɛ na meto akɔ so aka sɛ subscribe na bibia nso ɛnkɔe asante kɔtɔkɔ asoɛyɛ aberante ne din ɛne clinton opoku asuo mercy latest amensa etimi eka ene se abrante princess no ontimi enstate emfama kro bia kuma se asante kotokotim no na ne tie ne se abrante likely so wan hwe abrante the whole season no wontimi enkeke ball emfama asante korokwa ye kwakwa ne surgery enso ho ne latest epa yeti down e Monday Test TV na bibia enso atimi akwe na yenwremu e wa abrante Sharif Mohammed wono nso na fe the orchestrator na near TM and say Sharif Mohammed no was my ever and say wontimi any asante kotokotim no entimi en start pieces no ti sanse we pa wontimi any asante kotokotim no en start pieces no na likely say abrant no one sure no so no first round of the season no obetimi amexe first round of the season no abrant Sharif Mohammed obetimi amexe eno ewurama near tie and say Abrante likely say Abrante no first round of the season no won't me angel mun see akan from Asante record and us error host ma 8 me eba near tie say justice nkunku bre the chief justice one so no honsem ultimi aba me pa twa memfa entu anim na men confirm emfa emma say Abrante no ono so no entimi en start pre-season emfa ma Asante kotokotim no justice nkunku bre entimi en start pre-season emfa makrobia kumase asante krogotim no enen latest amensetim eka na momono no obetimi adwane tim no emrepamu na nima nso atimi kwesanse ehinjiri no enyare se no nso no ne ho atimi ato no enso krobia kumase asante roko moni abre ni na nso mo pa brand bi amana be sna kede mo ye Burkina Bay defender nyame ya atuma week we wie be enkora wie no na watimi alande o Ghana is an pre-season no abrante na asante krogotim no ebetimi astarte it may break his story you know and so it me edmond say Burkina Bay defender is on his verge of joining club ya Kumasi asante kroko akwana so wa bruta enti akwa we no wan hwe na onye ba bi obepin wato no woni ne ko ho betumi akire bruta ama nnema nso betumi atodin enso etimi edma san abrante no enso etimi o yede ho nsam no etimi dan hwe pe week we enkwana we no na Burkina Bay defender no watimi adwane Kurobia Kumasi Asante Kroko ye breaki on Mandatas TV na yetimi edi adown enso honum na yenko eno Accra has of folk the Continental Club Masters womonso aswe na yenko ye adwuma so simple emfa emam endora mbekere chiro sa Brandon de Francis Twene wono no oye obi amene na ana etimi ofie ntino wono de America no wonsam ada bia America ra chose munim ba bia mi free eba endora okay medicals okoye medicals ema nneman so etimi kwe first part of his medicals no etimi apa na we ya abrant no ne etie ene se enche has folk team no ebetimi a confirm sa abrant ne din ene Francis Twene of Beijing United no
wɔ mo nsa nso atumi aka no hɔ a yɛrɛ ho nsɛm ɛtumi ɛretɔn ɛno akyi yɛnwura mu Eric Ofori Entry Alawa. Yes, akwa we no so no Goda Bruta. Wada go ama Mediama Sporting Club. Wada Makrobia Kumasi Asante Kotoko. Wada Edema Amidas Professionals. Na akwa we no ni ametene se no square medicals. First one of his medicals no. And also etimi abanawe ya. Abrante likely Sahat folk team no. Among betimi anaso dio no. Na enema enso etimi akwe. Enso etimi do Junior Kapa. Yes, onoso no onoso abora menino. Wɔn nso atumi akɔyɛ ne first ɛno medicals ama ne nneɛma nso atumi akɔyɛ nti ɛnkyɛ house of folk team no ebetumi abɔ awura no atumi announce saa de wɔn nyinaa na bibia nso atumi akɔyɛ etumi adum subscribe to Mandates TV latest ɛbɛba no nyinaa yɛbɛtumi ɛda bɛdɔn na bibia nso atumi akɔyɛ ɔdeɛ subscribe esan subscription no ɛho hia paa nti da foforɔ yɛbɛsan so ahyia latest ɛbɛtɔ fam no yɛbɛtumi bɛdɔn Mandates TV.